na enu adwo de ya na yanti asempa efiri ho ba asem ne nyina ne se edwa kese e wo ho no eja atomu ahye ne dwere be amanipa hodo e wo ho sika bebre ne niema bebre de sisi amne mu kese yi no ne nyina atumi ahye na mpanyi kra no ekire mu se eja ne hyase be te se 8:30 pm anwumre enam so a me no Ghana National Fire Service fo kokopie mu ho na wo mu ebre ye pa se wo mu nya kwan akakopie mu e wo dwane mu atumi akwakodu dwane be te se 2 am nyina na se teja no egusu a ehye National Service eye Ghana National Fire Service for the chim say wo mo ebreye pa na wo bia na ogina ho de na ni kuro twa wisi ehu bi awi achie kura no odo kura na shop esimi ehye ne tirem say gya na ehye no enipa bebra na wo mo wo ho a wo mo shop wo ho no wo mo etu wura mu ye wo madwe so wo betimi akosesa wo mo niema no bia na so se na gya no ano asi ede no nti no antimi ankwanko wie pa ma dodo no ano wo mo ntimi asesa wo mo niema ekoko wie ase no eniema ehye de ano so msika bo bebre na entukra no ekire mu say be te say emfie dum wotwe entamu ani September da etoso dumiensa se ya 2003 ena ejato edwam ho ehye ho niema nyina chese asem no asan asibio emfie dum wotwe entamu nie enu nti no wo mo ekirem se wo mo dwene ho bia wo mo ente ase nanso ne aba no na no na wo mo kyerem se wodwum ya mu afi we mu no Eastern Regional Minister set Kwame Achampon kra betwa ahoma mu ewo ho edi to dwa se eye Achimoda Central Market no kra no percent komiti yensiesie adwumadie esan esi no fofra no World Bank for na sponsor wo mo eba be yensiesie adwumadie no a na sika eda so be te se 53 million Ghana cedis a wo mo edi be hyem ababe sa renovation no asi adwa no aboaboa niema no se de be ya adwamfo ma no wo mo ebetimi aheha wo mo na no na fofie antimi anto atank wo mugu so wo mo ya hoboa mu akoye sansiesie adwumadie asi market yi foforo na se dwan mu foforo enam so asisi amene mu kasai no arehosem ababe to dwa se wo mo di dwa wo ho wo mo store so wo mo enema wo mu sika ene niema nyina asisi amene mu kasai de asedwere ba national Ghana Ghana National Fire Service for HM say wo mu egusu aye hwehwemu afa ho adekode apoten esiye enam so ema eja no etimi eto edwam ho no wo mu ye hwehwemu afa mu se de be ya ebetumi aboa na ne wo mu bia no so no UTV kaseyefo de ho nsem nyina ba besom a yemfa enkamu ha na bebe me kwan ma me de dawro kase no asi obada obofo adwoa obi ya oben me na bebe dawro yi mu ma mu ene anopa ma mu nyina mo ene hwa wo je me ahenewa